Arafo ye mamu nyina kwa Ababio ne mfa mo mra NYANSAPO dwumedi so ene eduru Appiadu na enye obi ase Appiadu oba Hemaa ena wofra ne ntino no tintim a okura eno ntino NYANSAPO si sane mbadwumba ye dia baba bepia ye mamu nyina mu ene hwene esa mu akwa Ababio ene ye ba ya mamre na na eguso sam ne se wo hwe ba bia ye duru ya nana Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa hene ena sisi wosha wati apakemi na sentia amenne nana Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa hene ne hu akohia ewo doti ya ye Appiadu Hemaa nana Serwa Bonsu ene se wono ena opinso ne nice okrawwe no obrawe no maso otumfo se tutu Asantehene wayi no se wonmra na ne mpabo akese no mfanche na omesi na nem ewo hono ti se ne amamre ne amane etie no se opinso yi obi sa na obedwa boase na ba bia wo connect se de opimso na aba sa me so hwa doti yi na wo kono akwa akohwe na Serwa Bonsu Appiadu Hemaa okohwe na ni echi na afei wone ne edinkra na enkra opimso de ma no so wo meka nche reja wode eja no sa me yi na Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa hene wo hwa wapie a wo ba abre okohwe emu no eni echi no na wo hwe se de nyina yinum na opanyin na de ba ko edanso na eya aka ho asa za me ohwe se di wosi yi ne na ne ntoma no ye de abonu mu akyekyere na enye nwanwa se asa na obedi se ohwe a okurafna ene okura tuo na etuo no ewo fom ena asekan no eda so eyafna na se wasi tie gina no de aya asa na mehwe a gine na no mako na je se ebe mu a no eba enche enti wo de moma yenya abotre na yenhwe nana Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa hene yenhwe asane kakra na yensuensuan bibi mfamfrim
Arefo se ye kan na se ye boa ene da ho no no. Nana Apau Wiafe Ababio Sanwoasan. Hemaa eno no. Empo owie na wote apakan ma wode nani kire dwabo na se nimpo no. Oguso a woyi nkeche e wa apakan no. E ma remfi se ya kapan e wo NYANSAPO dwumadi se wo hene etra apakan na wo Hemaa atena sikum. Enti so hwe Sanwoasan Hemaa die ya e apakan e na wotima akwabanane e na asosomu a dededa wono metria eno no enya asempetwa kwa ebre die eyidwabo nankasa da bia beka se yie nankasa ekoso no eho ena na Apau wode nani echirimu na ajawa kwa kwaji na kunwa se otumfo nsi anemu na afeyi edom abusua adehye ene nananom a womutum ba ye no ono so akọ na omudi ani die ni bu ese fata se opono so nsi anemu na afeyi akwa akoma na kwaba na edom so ehunu enti se wo hwa eno a na ekoso no ofri emu no bia na ajahe kra brewa na se yede na to na ya hye no kama no ofri ho na yese wode nani echire mu dwabo na se asane de medikaka se wo Sanwoasan a eye Hemaa ade ba ko a wo ye dey a wode be ma wo ansana wo ni afri no so asa obuso e ma remfi se asa na nanom se nyina no so no ya na ekire ekasa so wo hwe ba ko a wo ye ni sesi ade nsa ko bunkum eto ba ko ko nifa na wode be pem no bono so na asakire kakra NYANSAPO inim ne se o paake se kuro no eye ne dia kuro no eye ne dia enti asa na nanom se nyina no wa asakire ti sabie ko to yokufi kwa mu bia wonko na wonko sa asase abra na nanom atwa advance anko bonkum tunko nifa me bobo so enka nje na nanom se za ase ne yodia eze honde ni obi ne kuma ntwe obu osi akọ ena odi nti ede age achementi yese bra na nanom atwa ahia no nye ho ne yi mre nto asemu ewo ho no chese wo chese wo kosa unum asa na enha ho na enkonkosa nana Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa eno no obuso enche na wodru na tra ye wose okono okotena se na ega ebe ma ne mo pia ema na kwaba na afi yeto aso ewo ho Arefo yeguso a yewo Appiadu na na Serwa Bonsu a wo ya Appiadu Hemaa ne doti ye na se sabedi e bema ayemre wo hwa misuo efri na Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa bema nsu so de edunity bema de misuo kakra ya na eja se odofo bi saa obi a wo bema obi onim ne saa na obeka nchire do fra ne nto awon tintin mu obekọ akura ya ne ha de pa nenso no oba ade na nkasa na obo na de nkasa ewie pa ti belde ye dream yusukra ida ti ne yesia usukakra na sa aka ewo asanma we de etini agira so na kasa eye arepo asa e ma remfi NYANSAPO me pa YouTube ane wo enti wadaroma se wo beboa ye ne nso ya boa wo no ya no subscribe de ama eto mu anu hu na wa che wadwen na wa share nso se ne be ne ma betimi akonka ya like nso
efa mai ho no yeda so a ewo Appiadu Hemaa ngana Serwa Bonsu edoti yie no ase same de emfonyina mohwe yi ne wohini nana Apau Wiafe Abibirem Sanwoasan Hemaa hene a chese eyi no se omesi opomso anemu no eno no afi ena chese wakwa akotena se ampanyifo ekwa akoma akwaba ewo no ono ni wonu ni sɛdeɛ wɔsɔ hene bia atena se amamre ne amane mu no saa pepepe bonsa ahenkwa abor so atimi kwa kusi be sedu enum wofa na enum wofa ti beenum obi akura afana na yakeka de asi ani asekyere ne yakyerem hene nana mensa Bonsu asekyere wono di ka akɔkye ne bɛma tenten kokɔ kama ha wono no ohene nana bɛma Bonsu ɔde asekyere hene wono no ene woni gina hɔ yi ono ena mu se waba wobecha nti wache awie akwaba no mu na ye kan no ne guso ekɔ na nananom ede snap do NYANSAPO ede ba na ede abema na kwaba medical catch say otumfuo nsi ade mu nti ha no enyi ziboni beka say be treating say otumfuo say di besi age no say besi ayo no nyina no ekɔ ete say otumfuo woni mamamra sade ontuma mamra na womfum amamre enti no bi eni buso a ekɔ ayema akwaba se wo hwɛ opanyina wo kuya Asante mantem so afo Simon Osemensa ai wono kwa ne die no Osenye Simon ofre ne Simon ya na won pe edi nso de obia ne ndi se de sipento no de no Simon Osemensa ewum se ni Simon ni nyina saa ne so pe no enso de Simon asa ena ebinum so di no ha no Asantehene NYANSAPO Ababio Serwa makodi Asante kutukahine utumfu wetu ya biduu Asantehene atukokoso Yinti ana mitinaha Elchel ana nalumbu mkufo Anya bisiane ma ani na mie no hune da o ye na Hemaa wo yi ya omo na wo tu fo Asantehene seye na pe Hemaa okane ya te bai a wo tu fo so a ana bisiane na nanom akwa abewa ti kwa omo na tu fo ni ya simo ko ya te sere ene na sere ti ye ani ti Nasa mianza wadaroma otu fose ana se ni beta yi chance ntu wa ile sina na ile ni sapentu tie na kwa sakie asina ntu afu apo ni ali mla hona kata na bi wa kwa na ntuwa ndu se wa na na ni bu tibia ba se na otu fose na mu na wadama nasa ne ne ba na ya ne otu fose Okutani super football. Kuka adiafani mulu. Ya ni yaho. Mani tangu na Appiadu Hemaa aniyeku. Yudu fwado. Lana lama ya binkan. Ana mimi ya tani. Yuwaka. Appiadu Hemaa kitamse. Ababio. Na super football yu ula alihira. Okutanka. Ama aleko Asantehene. Ana nne. Yutuha wadisika fiti. Ejayene. Nana wadawa abushia dia kwa mani amusugo ni sa kanti amanye namufenta kati nasa nyanza wadama otuso asuma ne mambaya nasa ne ndadi wose na ndamase Ana ma wakanti ana da da
Abusia sawhwe de adru ya na kyese esum eba animu ni bribri ha sene be na konkonchen enche tino na ewose ye bomodin na yedi akudie no yedi ebe awiye enti sawhwe de adru dia ohene ensi anemu asori na Apau Wiafe Ababio Sanwoasan Hemaa otunu to a watena na park ma wo kwedie na kyese na nanom kan ya wonum ba ya no nso no wonum so akonya da ho a won betumi ama wo musu na wo makọ wode ade hye eni edi nkra wo kọ no enu ntino na NYANSAPO ana yede mu nso ebesi abra ebepie mu ewo Appiadu Appiadu Hemaa na Serwa Bonsu na yi ase we odefo owusu mamenhwe baabi akoye defo owusu amachi a woto so milu Appiadu ehene na wono wanya ne baabi ekọ ohonom na asabia yi dindi eto so a enye asempeto akro defo owusu defo owusu Appiadu a woto so milu ehonom na ekoye medi samredi yedi mu si emamu remfi se yaka kyem se NYANSAPO osane nba dwemba meso woko YouTube a ye ho amamre ne niema bi atise yidie yedi mutintima ya yenye ya dwen se ye bema na akwakoda sense eno ene ma bibufo ye bibufo eno ene ma asante eye asante ti ubo modern na wokọ a ya no subscribe ehia me pa ya like fama me obe no share nso na wonu ebi anya bi ahwe na wagya wadwen kire nso ede ato ase ede amaye se ne be niema ebe kọbọkọ na Sanwoasan ede asa ene DJ kwai abra yemso ye sori so medin ene abusu apani owusu aduoni ye be share de